na maka kyerɛ sɛ hyɛw sapo mu nsuo ɛnɛ hyɛw sapo mu nsuo kyerɛ sɛ ewiase abrabɔ na yɛte mpɛnten kwa yɛafuru sane ne nyinaa no wobia yɛ n'adwene sɛ obedi yie na obia so yɛ n'adwene sɛ obɛhwɛ sɛ de bɛyɛ sika bɛba no ho no watumi asisi adan na watotɔ mfuo na empo watumi ahwɛ n'abusua ɛno ti ɛnɛ masema meka kyerɛ nyinaa sɛ enyansiye wiase abrabɔ no abrabɔ a wobɔ ne nɛ no wɔkyena so ka ho ma mema wo nte aseɛ sɛ deɛ waka ne nsa gu ne boɔ deɛ wagya wiase hɔ ekoro no deɛ yadeɛ bi ama na toa nananom ansie do bibi nti deɛ waka ne nsa agu ne boɔ no ɔno ɛna wiase asi ɛde ama no menkuna me hyɛ ɔne no ɛno nti akɔ ba sɛ wo foro ɛte wo san wo tare ɛwae a ɛna nwumire ɛma waba mu ɛnya wieye no ano no ɔrɔfo nya wieye no ano ne ɛnɛ wotumu sɛ wo ho akyerɛw paa ma menka nkyerɛ wo sɛ Nyankopɔn hyɛ ne ho animonyam wɔkyena da wobɛtumi asane afiri wo hiam dodoɔ no a na de wɔn sa hyɛ on damri fam dodoɔ no a na wɔyɛ honhon ɛwɔ abrabom na ma menka nkyerɛ wo sɛ honhon so ku nipa ɔrɔfo honhon no nyinaa no Nyankopɔn ɛwɔ nipa bi ɛde ma wo ɛno ti na meka kyerɛ sɛ awieye no nyɛ nenɛ ɛno ti poto kasa bɛka kyerɛ sɛ today is not the end of everything or the end of your life ɛno ti abrabɔ bi a wo bɔ a ɛde sika ɛbrɛ wo abrabɔ bi a wo bɔ a ama wo furo akɔsoro abrabɔ bi a wo bɔ a ɛsa ɛtwe wo san bibi nti no ɔrɔfo man shall fall 7 times 7 times dash shall rise ɛno nti adeɛ bi a ɛyɛ akwansidie wɔ wabrabom adeɛ bi a ma brabɔ bi wo yɛ nyaw nu ho adeɛ bi a wo ya ama wankasa no abambuo ɛyɛ aba o kasa nyina ɛyɛ akwaakwa sɛ awieye na ne no ɛnɛ mepɛ sɛ wo yi sa kasa no firi wotrim sɛ awieye no nyɛ no anene ɛno nti si adeɛ ne tukuru potwadi ampɔn so ne asuo fura wurade asuo gu ne so a me wo gidie kase paa sɛ entoma wo wia nkɔtɔ no entoma Yesu Kristo ne ba no yɛbɔ na senduam na ne nansa so obɛsa asɔde no me wo gidie sɛ enoma bi a amma wankasa wabam ɛyabu abrabum no ɛwo sɛ Nyankopɔn etumi sanu firim ɛno tidie bɛn na wo ya nya bambuo a wo sɛ no ane ne ɛdeɛ bɛn na wo ya nya bambuo sɛ enye yie ɛdeɛ bɛn na wo ya abambuo ama wusu egu wo ho ankasa wo ho so medika ka atwo se honhon ku nipa eno ti ade bi a wo ya tofom kakra na wabam ayabu a wadwe two se enye yi asi no ene me pese me ka two se enyansi eno nti no yema ewiase abrapo no yemfa nhye ya adwene mu se ade biada ebeye yie no duru bebia ya na ensohwe wom. In every genuine success in life, obviously there is a setback. A consider beba, na sa consider neba, na mwaba mubu. Sa consider neba, no amawa gune, okasa yina ese enye ya. Na esia mawa. Ene masma meka nchiro didi bise, enyensi, brahua se tobu ase, ne Nyankopon wo ne pa, ede manema. Nyankopon ni msenti ya wabo wo, nti abrabono kawonsangu bonko adea, sena, usubeto sena edwanya ntuye ye beto nwoma eye me modofo pa sey aboage fosu nintin fosu